Jonas Nyankopon dear kwacha ya sana share biem aha titi bi kire duma de brana druso no da bia ya na metaka sese obo abrewana na ote admankomasem saa nso na se utie titi bi kire utie mpanyinsem mpanya ka me ate ase se dipa bibra bia wonim na mamre ne na mane no na se dipa kro no nim ba bia okọ oman bia wonim na bakosem no na oman mu nipa nim ba bia omufi ya kanfo ya bibifo ya asantefo ni nyina ka hia ye Ghana fo na so ye Ghana ni na wonnim amamre na wonnim amane a sa ho se hefa na wokọ na no mahye e de ato ho amana bedu ye nkyirima iso da kyan kwa ma na ye nura na ye frɛ no se da kye no edu me no mienu so den ana de to agya nkyirima eno nti ana titi bi kire abedwafo ye hia edi dwumadi a ya to ne din panyinsɛm e de ebrewe bia me di dwumadi ho tia me den e de Kofi Kakari na ma menka o se adwumakuo bi ana kitai mu e di dwumadi ebreo motwa me ko di dwaba se mpanyinse de so na beti ho dwom no ya na ne ho na motwa me di dwaba obisa fo me da ma se motwa me ama makodi dwaba enne ye hia me ye kaniba nim se so ye kaniba hwanpo ene kani ye hia wo titi obi kire dwumadie so ne fa ye frɛ no mpanyinse medie ye behwɛ hefo ne akamfo hefo ne asantefo akamfo firi henefa ana ombedu ba bi omodroi akamfo na omu wo hɔ ansa na odomankoma ɛbɔ ade na sɛ odomankoma bɔ ade ansa na ɔbɔ akamfo amenya mfato ho nkyerɛw sɛ wate broma nso so wate adanse manso so wate asante manso so wate ebuakwa manso na ansa na no mamenka ntwe sɛ dwuma yedi nyina yedi ne wiase afa na nyina yedi no Facebook abe fontentano so na me no ka ho asɛm yo ore no a ne sɛ wafa o phone no anase o tablet no na o de wabo Kakari John Bosco da bia me ka me se me papa ye Roman sorry panyinti o de din John e ka me din ho ne sɛ ntine sɛ Roman for de no mu ni sɛ subofo ne din ho agro eno nti na John ka me din nya sa de a ka fra me Kofi Kakari anka me ne beje ho dwuma yedi ye de beto ye YouTube no de wontimi hwɛ ne live na we de wo hwɛ no live medika ka kyerɛ sɛ yesua de nyina de na ye hwɛ ebusa so wate adanse manso wate asante manso wate brono manso wate ebuakwa manso ana wo hunu asante manso saa nema nkro num yi won ene mpanyimfo a anase abakan anase piesi a mo eboa ema ye kyekyere ye asante ene akan ene yebesua de afa ho na sɛ de America ka kyerɛ no enani da edikan nti no mpanyin bɛka sɛ de ye de horo ye mpra dwaye mmra ɛkɔ nanim no ano yebesanem na yɛtesem na de obia wo pɛ sɛ ofa bia no wafa na ɔde abɔne ntoma no na daakye ankwa ma ye fɛ no sɛ kyena no wona na bi bisa wa wanya bi de akyerɛ no ene yesua de yi yegusua yesua de na yekɔsoa esua de sɛ be ye de bi beto ye kotokum me kai sɛ otumfo opoku ara otosom no ana ɔbɔ na nankatia mefrafo hene mpanyinse abrewato sa ɛkɔ mabunu diem sabre nana nkatia menka ne sɛ wanyini ɔkɔ ne mpanyin fie mu nanso wanyɛ yabro ne nyinaa no nso no ɔfa ne ma ɛkyerɛ wɔn sɛ de esi a ye kyerɛ ntomafra ana sɛ de esi a yefra ntoma nti a meka saa ɛne sɛ ɛne mene nana amwako nkatia nti menka sɛ mene nana nkatia ba nana amwako nkatia na ɛba bedi nkomo na yahwɛ ma me musa asɛm wo yɛn ɛdɛn na manipa danso ɛwɔ asetenam so nim sɛ obi timi siesie no ho na ɔkwa ne aka sɛ wei de na ho siesie de ɛkyɛ sɛ ɔyɛ santini timi ka sɛ wei de ɔyɛ siremuni wei de ɔyɛ dagomani wei de ɔyɛ mfantini wei de ɔyɛ bununi wei de ɔyɛ frani ɛyɛ na ne nyinaa egyina kwan ɔbɛfa so obesiesie no ho nti nnɛ yɛ akamfo yi yɛbɛhwɛ kwan yɛfa so ayesiesie yɛ ho ansana yɛhwɛ baabia akamfo fi na omu tuto mua bedu ye na akamfo kron abakan no nso no yɛhwɛ abusua baka kyerɛw sɛ yesua de na yɛkɔso yesua de eguso yesua de mamema bibedwani akwaba mira akwaba mejesu oburu na apom te sey
nyame adom timi ho den sɛ Russia fo mpuna wudi machi a ɛyɛ deɛ mu behunu ne nanketea yeah yɛsia ɛwɔ tete obi kyerɛ dwumadie so pasa na da bia ya na meka sɛ nipa waho siesie ɛna ma yɛhu nipa koro a woyɛ pasa yɛhwɛ aho siesie na wose ana ɔyɛ ntumafurafo hene ɛwɔ manhyia yi deɛ menim sɛ wɔde bia wo pasa na ɛwɔ wo mu ntumafura egu ahodoɔ pasa megu ahodo pa kwan bɛɛ so yɛwɔ na ahodo dumienu ahodoɔ dumienu na ne papa de ɛyɛ nsia ai bia wo din bia wodin sɛ yɛwɔ esikafo amantam no na mefrɛ yi fo amantam onfanko achampem achamfo na mewɔ me biribidi sɛ mesei saa pepe mewɔ me bibidi kwasɛ ɛno ne nsia na ɛdi kan no saa pepe ana deɛ ka ho ma no yɛ dumienu no nso ɛ yɛwɔ meyere besi ne yɛwɔ akodua ne yɛwɔ mehwɛ me baabi mekɔsrɛe akɔmfo ntoma ɛbɛhyɛ makɔmfo kumi anaa dabi abusua ma menkae wo sɛ dwuma a yɛdi no Facebook binso kora nka mɛka sɛ wokɔ kakari John Bosco a wobɛtumi ahwɛ saa nso ɛna deɛ mepɛ sɛ ɔyɛ ma mea ne sɛ wode wokɔ Facebook hɔ nom a wo like na wahyɛ sɛ bɛyɛ a afoforɔ ɛbɛhu no na ɔmo nso agya bi asua ne sɛ tim sɛ yɛsua deɛ maka atwe sɛ yɛhu so a yɛsua deɛ sɛ nyɛ nna a megye di sɛ nka wonnim sɛ ntoma a yɛfira mpo no ebiaa ɛwɔ ne din baako bi wɔ hɔ nom edin no yɛ me de bia ne ɛdu hɔ nom a mɛma no akyerɛ me yɛsɛ yɛfrɛ no sɛ anantuo sɛ boahia anantuo sɛ nso sɛ soɔ ho ɛno sɛ ɛfɛ sɛ ɔhwɛ mmema nantuo paa na mede fra boahia anantuo a wɔbɛbɔ nsɛm ama no ɔfa yɛnhwɛ nti no sɛ a maako nsia na ɛdi kan no a waka no a ɛno obiara bɛtumi afrɛ bi anaa obiara bɛtumi afrɛ bi nipa bibire biara biara mempɛ sɛ mɛka sɛ kwahwe aba nanso mɛka sɛ nipa bibire biara bɛtumi afrɛ bi ɔdasani biara wɔ ne gye amammerɛ ho biara bɛtumi afrɛ bi na ɛmu deɛ hene na ahemfo fra mpɛn pii no deɛ ahemfo taa fra yɛ dwaben anantuo no wɔtutu ne ntoma na ne sika ɛbobɔ ne naase na ɛgyi na nantu no agyina mfimfini saa pɛpɛɛpɛ ɛno na ahemfo no taa fra saa pɛpɛɛpɛ ana deɛ hene biom na ɛwɔ hɔ a yɛn mmeranteɛ yɛbɛtumi afra ma meka asɛm bi nkyerɛ wo ɛberɛ ɛdi kan a meka kyerɛ me maame sɛ mepɛ sɛ meware na meka so wobɛbusa me sɛ me sika yɛ sɛe me nneɛma yɛ sɛe deɛ obusa me ara ne sɛ me ntoma yɛ sɛe na m sɛ ante mewɔ ntaadeɛ mewɔ coat mewɔ ntaadeɛ mewɔ African ɔse daabi bɛrima deɛ woware a deɛ ɛsɛ sɛ wonya ɛyɛ ntoma obusa me sɛ menkɔfa me dabua mɛkyerɛ no ana m sɛ menni dabua o mede me bedsheet na ɛkata me ho ɔka kyerɛ me sɛ menso awareɛ ɛdi me mfeɛ mmienu ansa na me maame ka kyerɛ me sɛ menkɔfa me ntoma a matɔ nyinaa mɛkyerɛ no ansa na ɔma me kɔ aware ɛti ɛnɛ yi meyɛ aberanteɛ ɛsɛ sɛ mede sɛ m'adwuma sɛ metɔ ntoma gu hɔ anaa twa sɛ wotɔ ntoma twa sɛ wotɔ ntoma ɛfiri sɛ ɔdasani biara yɛ ɔde hyeɛ sɛ berɛ no nsoeɛ a woadwene yɛ wo sɛ wo nenam mu kwa na mmom sɛ woyɛ obi a wotaa kɔ wo kurom nko adeɛ a wobɛhu sɛ woyɛ ɔde hyeɛ paa na berɛ no na nso mmaa ho nti wonim sɛ abrabɔ no ɛno wa ne sɛ wote wo baabi na woadidi anom no wada daabi sɛ berɛ no so a wobɛhu sɛ sɛ woyɛ ɔde hyeɛ nti twa sɛ wotɔ ntoma na sɛ menka ne sɛ daakye biara koraa no sɛ wonni hɔ a twɛdi ampo ato nsa afrɛ ɔkora no a yɛbie wo nneɔma so a yɛkɔhwɛ ne nneɛma ɛmma deɛ sɛ yɛnim sɛ wowɔ bi woanwo bi koraa a wokɔ ba yi obiara nim sɛ yɛ nua no wantumi anwo da na mmom ɛdeɛ na wɔgyaa wɔ akyiri ɛdeɛ na wɔgyaa yɛnkɔhwɛ a ntaale a abɔ funu ɛno ne ntwa bɔnko a wɔ saman koraa bɛgye ɛwɔ asama do mentoma hia me na nketea ma mefa nto ahwɛfoɔ nyinaa anim ɔ sɛ dwuma a yɛdi me ne ɔmo nyinaa na ɛdi ɛberɛ so na asɛ bi a yɛbi ahoma na apɛ sɛ wobɛma wabɛtumi afrɛ 020 88 33 023 ɛno ɛyɛ ahoma a sɛ ebia wopɛ sɛ yɛdi nkita ho wɔ hɔ a wobɛfa so anaasɛ 0243 043 number wei ɔho meda koraa na abusa me a mɛka akyerɛ saa nso na 0243 042 042
Mame nka no boko na wo twere a wo hu se de obesi a wo betwere no na what 0243 043 043 0243 043 043 and that's 0242 042 042 0208 833 023 no ne ahoma ye didi dwuma wo fie ha sei obetimi asend message aba WhatsApp obetimi e de comment aba na wo share na wo like na wo share o comment ade bebe bia no bekan ama wa wo hwe no wo hu se me no na edi dwuma no na me ka cho se me na nanketia na edi nko nanketia yen hwe eti se yekobie me mada ka so na me won tuma ba ko mielu se betimi aba se ntuma no meta gu ho akra me mfrada me yonko bia na me ni di agro wo se kaniba ana santiniba ana se fom hafo no de so de maware to ho na de mfra to ho obeyin to mfra se no ye na mamre eno wo ho ukosoro ho no ma wo de maware to ho na de batakari to ho obeyin batakari se no so ye na mamre eno eda nchen ya na yen ya yabeya yenimu ntuma frei eyen hye ana wo bekire yen wo bebo ya me hu se nyame anim ne kwasem se mekirem ze dodo ne nim fra me nana no bebre nim fra wonum tutugu so bia sa na ma pie bedwam enu nti me nkantu me ho se me ma me ntoma so na wonum to ma me ntoma so a me no mum di ahia eya na enhwe a omhwe me na ya na esronko se omuhu se me ntoma no se de mesi akora no esronko na enso wonum de ende da bia adekro all right nakatia wo mum wa bonten no se yente woni ne yo nti ya na se onse wo so mati ebru aha no na me pe no so be ya on se wo mum wo hwe no Facebook no nyina no be te wo kan no se yesu ade mati na sentoma betime fa na se de bepe bia betime kura dia bomimu se de mpe no bia eno yetete ho mass wo ho me ka se mass wo ho sawo ai efi se wo fra ni ye na se wo ba wa nti wo ba na se wudru domu a wa otim se nkrofo obo kukuban ye bu kukuban kese ye pa mu ah e de nti na nipa hwe me sa abranti o kwentuma ifata sa pepepe susu ampa se wasiesie ho wahye wo soro wahye wo fom na wo se makohye chale wan na mbo kukuban wo yonku kura hia okro beserew na so hwe se mama me ntoma so na me de me chaache mahwene ya papa bi ahia no na me tutu tatai me kro mu hine cheme a o cheme se o de na hwene ye ne ne ma gugu ne ho sa pepepe enti no eye se odasani bia no utimi sua se ne si front ma e se ni munyam wo papa mami musa unyi ni se me de me ho me wo sika matonto magu ho me ye kani be se me ho ha me enti no e bia ma hye me coat me ko me baby adenti na yesa me den ma kekere me ho be adentia yo ye hia ne de enti a etwa se wo front ma no e ma wo danso no kwasem se odasani bia ni ho a twedi ampoaye na dom no wato ne nsem na wo ni bibidi na menini mienu nyina ye kohie adwuma die bi ase na broni beka se coincidence na ya sante aka se mpofire mu na ye nyina ye hia wo apono na no ye hia no se me mama me ntoma so na mahwene ye koro da me nsa me wura magyaw wura magyaw opa bra na be park o car bi nsida na si free mu na yi usafua na him okosoro ba fom me wura magyaw enu nti no sene ya obeda nso nti se ye mantuma fresh ehia ye a be bia e betimi awura sene odasani bia awura ma me ka se nana yawo minim se wo hwedwuma ye di nana yawo US nana yawo hwedwuma ye di entwam bosome mienu bosome miensa nana yawo front man fan entwam fan sende na obisa kakari ntuma wo hwe a ewodin be no maka nyin so kontwen ne na ketia no musia mebusa de no na maka akire no na binim ahemfo pii nso a
nsuo mi nka nka meka sɛ tɔda bia na ɔmo nto mafura no na nkakyɛ mo motɔ sini kakra ɛnɛ yɛka ntoma ho asɛm de obi bɛka sɛ menya na nka mahu sɛ deɛ si ayɛfura no nokwasɛm megye di sɛ wobɛmi ahunu sɛ deɛ si yɛfura no mɛboa mayɛ krado okay mayɛ krado paa mate ɛnɛ ma menni dwamrae na meda me ho aba no na wode boaboa wo ho ama yɛhunu sɛ deɛ si yɛfura ntoma no na mekae mo sɛ dwuma yi wohwɛ no wɔ Facebook live Stream House for Adaroma ana yɛdi dwumadie nyinaa ɛbrɛ wo wobɛtumi ahwɛ no wɔ Facebook Kakari John Bosco saa nso na wobɛtumi ahwɛ no wɔ Stream House online ɛhɔ nso wobɛtumi ahwɛ na sɛ wode comment ɛba anaasɛ wofi aseɛ sɛ wɔfura ntoma no na wɔ asɛm bi a wopɛ sɛ wobisa a wode ba a mɛbisa no na wayi ano de ama wo ame nkɔta deɛ mmara fi sɛ mpanyin si deɛ so na bɛti ho dwom no ɛyɛ ana ne ho na wontwa me meba sisi a Ajamo miyanka na kedu nsa no adwuma efe sɛ wokɔ na sɛ kedu ayɛ gas oven any stoves asi hɔ a wobɛbɔ onsem ubaka se broni nsa no ehun twa oven bɛn na wopɛ ɔyɛ quarter bag half bag 1 bag ɛna 2 bags ɛkɔ nti pan no tofo mo a moto cake sɛ munya kedu oven bia se mami yansa pɛ wodi gu ma ne sɛ ɛbɛn ɔyɛ cooker ɛne oven a aka bom de bom mienu miɛnsa ɛne ne aburo saa afɛ ɔyɛ center gas cooker oven ɛne shelves ka ho bom yɛ baako ɛna warmer ɛno deɛ wabɔ nkwanya wie ayɛ bomu na wie no na de asi so na no ɛka ne so enti nye bidi asɛm bia ni kedu gas oven and stoves ɛwɔ so Runabout police station echi bola kese ne ho frɛ yɛn 0243 365873 and 0206 858619 here do gas oven and stoves ade to ne aduane no ayɛ banya ka me ate asɛ sɛ nneɛma mmiɛnsa nhia ɛwɔ dasani bia asetenam ɛyɛ deɛ obedi ɔbɛhyɛ any baby or did but to Luciana Benita. I was a former Master Macheme, a mamma could grab a medical conscious and near mammy and saying here would be baby asset them a year, the decline would be a nipper, would do Tibeto. You toss me, no, a dear, obedi, you toss me and son, a baby, an idea obeshe, and only near ma here pa. Na the here will mupa a baby would do Tibeto. Renting out the phobia, I did a dine about set or tongue. Then it will move down from Marco, doing what so I need to dine no one. And now, Anna, if you're good, one more hair or Facebook Live in an or need to dine no one over to me a phrase 0244 508778. Now, we know the home come and I say 05 0244 320 859. So I need to dine no one over to me afraid that me know what come up. But as I said, what can me a mamma medical about that? Said a medical cano, Nanakatia, Ewaha, and to mano or tray and said the bifrano. He said, ye can say in the dear, who name or tra, and ye practicas, who fear found to mine. Na yen fiasie, or ye, no why ye, or ye, no why ye, ye upon no one to man back. If Nakatia, a quine no him. Nananum, Madaroma, Mosum for Nanamo Kunketia. The Obadi Edia Domeno, Messoso, and I'm a Jacka Cariso, some Momodia and I'm a family woman. Say Baya, to me Frania Mamre, a Becoswatre, na Asante, you mube you. It's all quaman on Nina, and no, any Mamra, Asante Foa, or more, a Manonina, or Modern idea. And Untiane. Do and then Pempi in the Metanus and Anum Frantuma, Nansu Yami and to my friend Yan in Quay, in Quay, Grant, and Nano, maybe Mamma to my friend was sort of more Hodua, Mututun to Manoa, Mambo say yes, Mamma to Maso. And to my friend me a poor do. Nanso do one to me cram frat, a poor watch, and what you cry, ask him. Nanso, Fedian Padaroma, may I quit ye. Midina ho meman toma apuo du mienu kra no wa ya akwada wo manim eni to apuo du yi mefura bewie no man kan tell say apuo du kra unhu eno nti me fa me ntoma megina mfinfin na mahwe say emu ache mienu pepepe ana wada ro mebru ensese ntoma no efa se ne fa da bi eba ne sa na wagu ntoma no nimu nyamo animu ase eno nti say emu chepe mienu wie a
na wode wo nsa tontoma na chi sei na wapagya ne di kan agu kon ho mesa ma pagya de to so mienu agu me kon ho na ne titiri nyina ne se be ya untia so ma na nwen wo wabra wo fura no eno nti ebegu wo na nto asei ka me bebu sasa de nti na me pagya e de agu me kon achi sa pepepe o pagya e ma ne begu wo na ntu se be ya untia so ma na nwen wo hwefo na entuma nso so no emu duru woni nyina twese emu duru no eba begu abeti ebize wo abasa no entimi nje ntuma ne mu duru no ebeduru ba bi no wabre sa pepepe enu ntini nyina begu abeti se ya na wahu sania ntuma ne gina bre asi akwa akoye enti wada roma uwia na unwie gina bi ya toso mienu ene se wode wonsa benkum no ebe fa mfimfin ede fa mfimfin pepepepepe ne ma hwese emu ache mienu ana emu ache mienu awie de ne na menwie afi me de egu mabasa so no benkum so no etwasem ebe hye mensem ebe hye mensem wie a menwie meyi mensa nifa na pie boko meyi pie wie a meso ntoma na no na me de mensa ato akire meso ntoma na no se ya me de mensa beto akire na mama mensa nifa no ai wada roma eno ana mgusu yi eno nti mensa na ba be pie abontin sei na ntoma na no na ba beto mensem dina bonkum no efa ntoma no echiemu mienu pepepe na do sa fa mfimfini sa pepepe ana nifa no nso wode to akire no wode achemu mienu pepepe sa pepepe ti me fa akire a die ehia me paaye animu ha no nifa no ne ntintin so no etwase me hwese ani benkum na che pepepe ana sa che pepepe awie di a ene na de egu mabasa so no mabasa nifa so no medane no kakra kana ne egu so sei ti medane no kakra na me de mensa kokromutina ache no machine kuta aka bo no sa pepepe me chine kuta wie a me hwese sania me sisi benkum nifa no ani benkum na ye pa ana sa ye pa wie di ani me ba beto agu mensa benkum nim na otu gumare no atena wonzam an ye twese me hwe entuma ne nyina so wose de esi aye ti me tugu mu wie a me hwese ne entuma ne mu atene ate se de me de obroni ayon na ato so nenso nyesa ti ma wie na menwie se ne entuma ne gina bere wo no mempe etwese e ba beda me na ase si wo na ase sa pepepe etwese me na beda me na ho se e be ya nante e be koyie na akwani abadie nso e be kontem enu nti ye wo mimfim ha no me pegya no baako mienu miensa me dia hye me moto ase se me ware che ukra na ye se me pegya na saa mienu baako mienu miensa sa pepepe emfa ho ba bia wo pese beda e na wo sese se me pese we eduru misiri mu a me san de akoso sa pepepe enso me di se odasani bia na obepia ntoma ama na tra se bio nika hye na ntoma ase enu nti ba bia da no ho na manige ho ebeda me na ntu a gina ba bia sese gina no eno na mama na ko gina no afi ne manim ha no me batwim e de atoma basa kokoam atwim de atoma basa kokoam ha di afi na me de benkum no e betoma beti ti sei na meye mensa benkum no ade na wontum so preko dabi okani de ensesa wontum ani dane se wontimi ndane watade ani de a ene ensesa wontum anso dane ani sa pepepe ti ma wie na menwie afi na me de mensa benkum yi ebe pia manim ha nyina e de aba mechi na afi manim ada ho di we edin be no esika fo ma mantem ha iskafo ya haya adwen iskafo ya mamante we you di minya friend say na me tutu tata ya wa wo hia me a ete se de ase yewura otumfo one me na adwene otim se msika sam wo soro enso na me ka say 5 pesos bi na boto na so iskafo amante sa pepe ti uhumi a me bepe bosia wo ho akosoro ba foma se o mambi o me hwant mo afraid am ma sa pepe eti wada roma yes e be ko ya biom na edi ho ai je me dey bay je friend e champem ananom dodo na afra nyanso o mo ntan fra ne yi anu tie ne o mo de hye na mo akonkatia ne ba be kire o mo se ne fra e champem na no na tibia no be sesa kakra
ɛno nso mehwɛ megyina me ntoma mfimfini na mede me nsa ato ntoma n'akyi mapagya deɛ edi kan masan mapagya deɛ ɛtɔ so mmienu aba abɛda me nanto awie di a ɛne me nsa benkum no mede bɛfa ntoma no mfimfini pɛpɛɛpɛ ɛfa pɛpɛɛpɛ wie a deɛ abɔdɔ mpo agu mabasa so no ɛmena bɛhyɛ me nsɛm ɛbɛhyɛ mu wie a ɛno ne deɛ mede bɛto mabɛti ɛnyɛ te sɛ baako ɛnyɛ te sɛ sikafo amantam no a daabi ɛbɛtɔ mabɛti wie a mɛyi me nsa nifa no apia abɔnten sei na mede ato ntoma n'akyi na no nso me nsa no akɔntenten so aba abɛpia abɔnten ɛbɛpia abɔnten wie a masese sɛnea nifa no ne nyina soɔ ɛsɛ sɛ ɛsiyɛ na afei no deɛ gu mabasa so no nifa so no madane no na mede me nsa kokromati amoa no kuta memoa no kuta wie a mede me nsa benkum no ɛbɛkyɛm mmienu mede kyɛm mmienu obɛbu sɛ ayɛ no wan bi bebree mede sese mabɛti sɛnea mabɛti tenten si teɛ ansa na mato agu mabɛti ɛno nti mebɛto agu mabɛti sɛw na mapia no nyinaa aba makyi sei na nanom dodoɔ no afira saa ntoma tebea wi nanso yɛ na ɛnyɛ sei mpɛmpii dodoɔ no de gu ɔmo nsa benkum so bɛnya tutu ne sei na dɛfoɔ aduru adwabɔ bi ase na yɛbɔ yɛ santikete na mpɛ sɛ medaadaa me ho kakra ɛno ansɛ me nsa benkum yi ɛba bɛka me nsa nifa yi ho na medaadaa me nsa kakrakra sɛ yaa benkum nifa benkum nifa benkum nifa nifa benkum benkum dabi sɛ wonim fra na mentoma bɛteete wɔ mehyɛ masa bɔkɔɔ na dɛfoɔ gyina hɔ na wɔhim ne nsa sɛ gran na atim sɛ asante kasa saa pɛpɛɛpɛ ɛno ɛna ma yɛda nso akamfo wɔ nneɛma bebree akamfo wɔ adeɛ a yɛde to hɔ ama nkyiri mu aba abɛtɔ nim sɛ wɔ ni agye maka kyerɛ sɛ sɛ woba Facebook ha deɛ mepɛ sɛ ɔyɛ a ne sɛ wode like na wahyɛ na wo nua nso nhwɛ bi ɛno ara ne sɛ yɛkɔ yɛ anim a sɛ nneɛma bebree na ɛtete yɛn ɛkanka ne yɛakamfoɔ yɛahosiesie mu akamfoɔ yɛaduane deɛ yɛnim sɛ yɛbɛdidi ɛdɛn yɛ a kaniba deɛ wɔbɛka sɛ wɔme kaniba deɛ fufuo yɛdɛn yɛ fufuo na ba ne ntoma fura ana wɔbɛka kyerɛ sɛ ne ɛti nnɛ yɛsua ntoma fura na nkatea nti wei ɛyɛ agyɛmpem afoforɔ ka me ho yo ɔdaroma deɛ mede bɛhwe mo so yi deɛ ɛfrɛ no ɛkyamfoɔ kyɛ sɛ bɛrima nimonyamfoɔ sɛ yɛka sɛ obi yɛ nimonyamfoɔ kyamfoɔ a na kyerɛ sɛ onimonyamfoɔ sɛnea medical aka no akɔyɛ te sɛ akosua ɛde bɛrima nimonyamfoɔ bi aba fie ya bra bɛhwɛ sister akosua bɛrima kyamfoɔ bi ɔde no aba fie na yɛ sɛ bɛrima nimonyamfoɔ waka no kasakoa sɛ ɛbɛyɛ a akwadaa bi te hɔ a ɔnhu nea ɔpa akyerɛ wɔdaroma ɛno nso so no ne tebea no sɛi ɛna ɛteɛ ɛno nso mɛhwɛ sɛ emu akyɛ mmienu pɛpɛɛpɛ na mapagya deɛ edi kan aba abɛgu me kɔn ho ɛsan mapagya ne tɔ so mmienu agu me kɔn ho mewie a mede me nsa benkum yi bɛfa ntoma no mfimfini ɛkyerɛ sɛ ntoma no de sɛ mɛfira ntoma biara ɛsɛ mede gu me kɔn ho saa pɛpɛɛpɛ pagya baako mmienu ne bɛde dama nantu sɛ bɛyɛ a mentia so dodoɔ bi a bɛpagya biara atwa sɛ ɛbɛda wo nantu sɛ ɛbɛyɛ a saa pɛpɛɛpɛ ɛno nti na yɛpagya ti me nsa benkum fa ntoma no mfimfini pɛpɛɛpɛ a deɛ abɔdɔ mpo agu mabasa so yi ɛbɛba abɛhyɛ me nsam ɛbɛhyɛ me nsam wie a me nsa nifa mɛyi apie bɔkɔɔ na mede me nsa akye ntoma no ti sei na mede me nsa ato akyire na mama no aba ntentensoɔ abɛpie ntoma no ano deɛ abɔdɔ mpo agu mabasa nifa so no madane no kakraa bi mede me nsa kokromati mamoa no akuta afei mapagya ne mmienu nyinaa mu to agu me nsa benkum yi mu metu gu mu wie na mamehwɛ ntoma no nyina soɔ sɛ metu gu mu na agyina yie a agyina yie ɛno nti deɛ abɔdɔ mpo a wɔ memfi mu ha no mɛma no aba soro kakra na mede ahyɛ me mfim ha mede hyɛ me mmɔto ase wie a mɛtwem na mede ato mabasa kɔkoa mu mewie a mede me nsa benkum no ɛbɛba abɛto so bɔkɔɔ atɔ so bɔkɔɔ awie di a asɛ yɛde sikafo amantam na yɛpɛ o saa pɛpɛ na awie ne nya mma enti obɛhunu
nti ma wie no na me nwie me nsa benkum yi me de ba akɔfa de wa akire ne nyinaa ba manim sei na me de me nsa nifa no so akye de wa anim ha no na maka ne mienu nyinaa bom me ka bom sei wie a afi me nsa kokoro moto aketewa yi ɛno na me de be pia ntoma na tikɔ ahyɛ me moto am achamfo ni sa pepepe chamfo abusia se afi na waba page ne so a o de like mame na onua bi ehunu bi na yesua de maka kyerɛ wo se wodi titi obi kyerɛ akyi a obehu niema bebree ye do bɛkɔ baabi bebree na obesua niema bebree mene na nketia tumfo ntumefrafo hene eba ketia ana atwetwe nkɔmɔ anwumre ye hwɛ akamfo ya ho siesie a edi kan na ye hwɛ ntumefra menim sɛ ntumadi akotene wɔ ye niema bebree mu di ye hwɛ ntumefra ntuma ya wofra di gyina hɔ yi ye frɛ no akyemfo menim sɛ di akyemfo de ye ka wo bia dwunum obete akyemfo na ne ntuma ini yesua de no de niema bebree ana ye de ebebrɛ wo niema bebree ana ye kɔsoa ye bɛma wo ehunu na mamenkai wo biro mame musai edu wei semfa ne se bia asorefo bi anase kuofo bi epese wo mu ene odi nkita ho na bibise wo bɛkyerɛ wo mu ekwan da hɔ nintina twedi ampɔdaro ma ɔde me fa na nankati aso sɛ memra me fa ne nsɛm no ntete me na wo fa nimdie no efa ndua me mu adasa bebree wɔ hɔ nanso megiri sɛ nyankopɔn nim sɛ metimi ayɛ na mayɛ ne yie nti na ɔde me fa na nankati aso nti akonya wɔ hɔ ene na me kai wo sɛ woni gye ho na opese bia wo ne nhyia sɛ ye memeko sɛ ya asɔre dem sɛ bia wo bedi ade na opese wo front man no na wo fra ne yie no obetimi afrɛ me wo de frɛ me 0244 50 8778 0244 50 8778 sie ya yedi dwuman sɛ opese bia wo busa bibia kwan da ho obetimi afrɛ 0208 833 023 obetimi afrɛ opese ofrɛ video call obetimi afrɛ 0246 639 496 ɛno deɛ wofrɛ no so deɛ na video call na mom sɛ opese ofrɛ normal call 0208 833 023 ofrɛ na obusa bibia na nketia wɔ ha me wɔ ha ebi yiwa no na nketia yɛnkɔ deɛ to so na yɛn na opese okɔkyia wo krom hene sɛ deɛ mɛkɔ ha hene pon bi sɛ deɛ mɛkɔ ha ɛno na meba kantete no na yɛkɔ ako a na eniema a yɛde yakode ehyem no ne yɛfrɛ no bɔha ne yɛsene no te sɛ bɔtɔ ɛde asen yɛbɛti ɛno na na yakode nyinaa wom ɛno nti wohwɛ me ntuma yi tibea ya ɛne bɔha na tibea ne sɛ paa na waduru wura nim na wopɛ sɛ wɔkyea no wamamrɛ kwan so wɔbra wo mfom ne yɛnkyi wo debia no mensa nifan ɛde bɛpia mabati bepia mabati na mabati ba ɛno ano no sɛ bɛyɛ a wokɔkyea wura ɔnwere sɛ bia bibi hyɛ sa pɛpɛpɛ sei na woyɛ no ɛkyerɛ sɛ wakoma mu fitaa woni pradeɛ bia de ba bepra wura saa na wabɛti na wo pia no ɛkyerɛ na wona ase nso so wonan nifa kyaakyaaw no wayi nifa no na watie mfimfin wabɔ mu ase na wakyea no wokyea no wia wahyɛ wadeɛ di baabi a wo pia no wasa ma ade na sa ba bɛkata wabɛti ɛno ano no nice akyemfo no deɛ membrɛ ho pranko yi dabi no ɛno nti na ma me hu sɛ dodoɔ na anim fra na nanom bebree anim fra ɔno maduru yɛwura anim koraa no ntoma kɔ ha no nyinaa na fam gye sɛ yɛtwa ne ho na wɔfra no yɛ dabi meyɛ no kama sei na me na mɛtu atene na mɛkɔ baabi ɛno ano no ɛkyɛmfo yɛnya mmiɛnsa saa pɛpɛpɛ deɛ yɛde kɔdwom no na yɛnsia ae family bi ka me ho ne yɛhwɛ yo deɛ mede bɛka ho yi deɛ mɛsesa ntoma no kakra na mohu nsonsoyɛ a ɛwɔ ntam mu saa ne kyɛ deɛ a ɛde na me nso moma me nkɔe na mekɔdi dwamra mɛdi dwa bɛba no na wasesa ntoma no nyinaa na yɛsa no hyia bio titi obi kyerɛ ana wɔne gu so a wɔhwɛ ɛwɔ Facebook live yɛsua deɛ yɛgo so a ɛsua deɛ moma me ni dwamra bɛba na wasesa no ho awie
abusuafo me da wase sɛ matwa me ama medi dwaba maka kyerɛ sɛ mpanyin si di hu yɛsɔ na bɛti hu dwom no ɛyɛ ne ho na wiase nso nneɛma a ɛdi nipa asetena makote ne hia ɛpaa ɛyɛ baabi a wode uti bɛto deɛ obɛdi ɛne deɛ ɔbɛhyɛ na mmom sɛ woka mpanyinfoɔ ka sɛ wɔn ka no sɛ yɛbusa nipa ne fie na yɛbusa ne sika sɛ wowɔ sika sɛ deɛ nyaa na wonni fie a wobɛtena mu anaa wobɛda mu a ɛyɛ na abrabɔ no aka kakra wo aburukyire anaasɛ wo wiase afa na nyinaa na wohwɛ me a adeɛ a menim sɛ wakae nnɛ sɛ ɛyɛ paa ne sɛ wode sika ama ne wodɔfo bi anaasɛ obusuani bi sɛ ɔntɔ asase ma wo na wote hɔ na wonim sɛ watɔ na bɛba afei na wobɛhu ɔde wakɔkyerɛ atɛkyɛ bi mu koraa a na wobisa sɛ nti bra me kɔbrɛ na aburukyire nyinaa nti deɛ motɔ maa me ni ɛno nti na adɔfo yi dan a wɔtɔn meka mfa maa sɛ dan no ɛyɛ dan no wɔ Kumasi Kenya ase Ben Garden City University no ɛwɔ mu dankora maako edu nwɔtwe ɛyɛ aborosan a ɛtoa so mmiɛnsa dan baako biara ɛwɔ agyanan bea ɛne adwaeɛ aborɔfo wɔn si yɛka no toilet and bath na dan no wakyekyɛ mu mmiɛnsa nti aborosan na ɛtoa so mmiɛnsa no ɛwɔ mu dampɔn maako edu nwɔtwe nanso sɛ wɔhwɛ no mmiɛnsa no so deɛ a ɛwɔ mu yɛbɛka sɛ flat nko a nsia na yɛ sɛ 3-bedroom apartment no nso no wobɛnya hall wobɛnya wo dining hall wobɛnya wo kitchen na ɛdan kora biara nso anya ne toilet and bath ɛdan no ana wohuyɛ no so wɔne gye ho a wode frɛ na yɛni ho nkɔmmɔ 0244 508778 anaasɛ 0244 620 859 yɛhwɛ ntomafira na nketea wɔ ha sei wasesa ntoma no yɛnhwɛ na nketea yɛnhwɛ deɛ ɛtɔ so nan yɛkɔ ɛtɔ so nan a mede brɛ mu yi deɛ yɛfrɛ no kɔmfanko na yɛkasa kɔmfanko a mpempii no dodoɔ no a de na ɛde ama obi a n'asɛm nyɛ nanso nyame anim ne sɛ ɛnyɛ saa ne teɛ kɔmfanko yɛ obi a obidi ne brɛ so ɛno nti yɛbɛtumi afrɛ obroni sɛ kɔmfanko saa pɛpɛpɛ ne biribiara a ɔyɛ biara no wone no ɛkɔ no pɛpɛpɛpɛ ɔka kyerɛ wo sɛ nɔnso atwa sɛ woduru hɔ kra nsa na brɛ no so woka sɛ yɛbia yɛnhyia ne brɛ a bɛyɛ dwumadie bi ma me ɔbɛba ɛbrɛ no kora nso ɛno nti na ɛma brɛ biara no deɛ ɔyɛ biara kɔ ntɛntɛntɛntɛ nanso yɛne yɛde akɔ ma obi a n'asɛm nyɛ obi a ɔwe nsa daabi mmoadaroma bɛhyerɛ mo nyɛ saa ne teɛ kɔmfanko yɛ obi a ɔdi ne ho ni ɛno nti ɛno nso no te bia no sei na ɛteɛ ɛno nso mɛgyina me ntoma mfimfini nti wanim kakraa bi sɛ bɛyɛ mu nhwɛ wobɛhu megyina ntoma no mfimfini sei a na mede me nsa ato ntoma no akyi sɛnea ne ɛdi kan nyinaa mede brɛ mu no mapagya ne ɛdi kan masa mapagya ne ɛtɔ so mmienu mawie ɛtwa sɛ ntoma no ba bɛhyɛ me kɔn ho sɛnea ɛbɛyɛ a ntoma no mpangu na menya ntoma no mu duro wɔ mabɛti mawie a na me nsa benkum no mede bɛfa ntoma no mfimfini pagya ntoma mede fa ntoma no mfimfini wie a deɛ abɔdɔ mpo agu mabasa so no mama na bɛhyɛ me nsɛm abɛhyɛ me nsɛm awie di a me nsa nifa no sɛnea daa meyɛ no no mɛma na saa pie bio mede me nsa ato ntoma no akyi bia na mpempie na ha no ya na ɛha amanfoɔ kakra nti mede me nsa fa ntoma no mfimfini a akyi a mama na bɛpia bɔnten kama na afei me sɛnea makyɛ nifa no tintim no mede asese benkum no tintim mu a ahwɛ sɛ ayɛ pɛ anaa ɛnsɛ sɛ baabi wakyɛn baabi ɛna ɛnsɛ sɛ yɛti ase baabi ɛsɛ sɛ ne nyinaa sa so pɛpɛɛpɛ wie a deɛ gu mabasa nifa so no ɛdano ne kakra na mamoa no kuta wie a mɛto agu nsa benkum no so wie a memfim ha no ɛfiri ha ɛkɔ ɛna ntoma no te bea na ɛba bɛsesa nti memfim ha no ya no baako mmienu na mmiɛnsa so abɛhyɛ mabasa abɛhyɛ me mɔto ase afei matenem memf kane no ntoma sikafo amantam no begu mabasa kɔkɔɔ mu deɛ mede gu me kɔn ho mede gu me kɔn ho wie a afei na benkum no ɛba bɛtɔ mabɛti bɔkɔɔ na afei mede me nsa benkum apia ne ɛsensɛn m'anim nyinaa de aba m'akyi na ama m'anim ada hɔ na ntoma no nso so atwa kama ɛno na mefra de bɛtena ha no ɔsɛ ɛkyɛ sɛ de yes ɛno ano mefra de bɛtena ase nti wei ne hyɛ me kɔn ɛna mate bia no ɛsesa
sɛ woanhwɛ ni abɛka sɛ champem daabi champem no ɛyɛ soronko na wei no nso so deɛ me nsa esim ha ɛno no champem no mede kata ma bɛti wei no deɛ matwe ɛna de akata ma bɛti sɛ mu hwɛ te bia no nso so yɛ danta mu paa wei ne yɛfɛ no konfanko obi ɔmfa ne brɛ ni agorɔ na wama wo ntoma so wapie yi ase na wafra ne sei paa na wotutu taatae na wo ba wahuhu sɛn kama mpo wura wohene no kora ɔte adwam no kora mpo ɔbɛkye watena ne nkyɛn ɛbi sɛ wode anyimonyam na wɔde ba ne so nti wɔde wotena ne nkyɛn a ɛbɛma wadi mu yie saa pɛpɛɛpɛ abusua yɛsua deɛ megye sɛ wɔsua bibi ɛnkyɛ biara na yɛsɔre na yɛsɔre a medidi twa to koraa ɛbɛba ɛnɛ megye di yie sɛ watwerɛ biribi ato hɔ wɔsua biribi wɔnya biribi de ato kotokuo mu daakye ankɔ ama yɛfrɛ ne sɛ kyena no ma ɛba a wobɛyɛ biribi de akyerɛ wɔ mu tɛkyerɛma ɛmporɔ ɛno nti na ateasefoɔ ɛwɔ hɔ na akatia ɔde twa lɔ koraa ma yɛ neɛ na baako aka no yɛmfa nhyɛ fridge mu na da foforɔ na bɛka ho a sɛ yɛfra nan na sɛ aka mmienu na yɛkɔ bɛbie mu a afeda yɛde nsia no aka no nso no abɛtoa so nti fa baako atwa toɔ koraa ha ma me deɛ dɛmde bɛ ɛfrɛ no mewɔ me biribi edi mewɔ me biribi di ɛno nso ne tebea no awieɛ no ɛna tebea no bɛsesa kakra yɛ mmom ɛyɛ procedure korɔ no saa pɛpɛɛpɛ ne nyinaa na montuo no yɛ pɛpɛpɛpɛ biribiaa nsesa mapagya m'akyi baako masa mapagya ne ɛtɔ so mmienu mede me nsa benkum yi ɛbɛfa ntoma no mfimfini deɛ abɔdɔ mpo agu mabasa so no ɛbɛhyɛ me nsam ɛyi me nsa nifa no pie ɛde ato ntoma no akyi abɛpie ano yɛgu mabasa so no madane no kakra bɛde me nsa kokuro mu akyi no amoa no akuta mato agu me nsa benkum no mu matene ntoma no mu mahwɛ sɛnea ntoma no nyina so wɔteɛ metoo yɛ no ebi akɔ ne nim kɛse nti mo a mohwɛ a ɛne ne nsa so ɛno nti ne mpempi ne hia sɛ wɔhwɛ no nti mehwɛɛ no ne nyina so no nyɛ pɛ afei matwea me ne no ahyia afei aka me mfim ha aha no deɛ me nsa benkum no apagya no gyina yie aka me mfim ha kwan a mɛfa so a mɛpagya na mɛwie no ɛne me naase no ɛbɛtwa konka kamakama no sɛne ɛbɛyɛ anante bɛkɔ yie no ɛno na mɛyi mɛpagya me mfim ha no kakra na mede ahyɛ moto ase matwe mabasa yi mu ɛde ato mabasa kɔkoa mu na mede me nsa benkum no ɛto mabati no mede to mabati wie no matretre ntoma no mu matretre m'anim ha no mana yɛ kama na ɛno no memfa me nsa mesi anim mede me nsa ɛba besi ntoma no akyi na ayɛ kama se ya nakatia we na asie friends wo me biribi sei na tebea no ɛteɛ nti wohyia me na manka nkyerɛ wo sɛ ntoma no mempam mu a wadwen bɛyɛ wo sɛ ntoma no yɛapam abom ɛno na ma tebea no ɛsesa broni sese taale mewɔ me biribi di nti mehyia na mɛyɛ akɛsesɛm no kyerɛ wa no bɛyɛm sɛ ɔda apem so paa 50% trans ne bi ni ne wato onim frenti amana kase sama no ayɛ tene abusafo agorɔ yɛ dɛ no na adeɛ sa akwantufoɔ ɛnam sɛ adwuma wei yɛde berɛ ana ɛyɛ nti no da biara yɛ ana mempɛ sɛ mɛfa obi berɛ ɛnɛ megye di sɛ wɔsua adeɛ wɔsua nneɛma bebree afei sɛ wopia abɔnten na wo ba a wobɛhu sɛ yiw wei deɛ meyɛ ɔkani wobɛhu sɛ n'ahofama anaasɛ ne n'ahofa ne ntoma a wobɛfira sɛdeɛ wobɛsiesie ne ho de aba badwam no wohu sɛ wei deɛ wɔyɛ kani aha ana berɛ bɛma me kwan ma mede dwumadie no nyinaa asi ɛyɛ awurade pa a na wɔtwɛ sɛ nnɛ mɛsan ne mo ahyia na nkatia mede ase sɛ meto nsa frɛ wɔ wobaayɛ na kɔsoa ne somyɛ na menim sɛ yɛbɛkɔ soa nso asom wiase Ghana ne asanteman ne asom akamfoɔ nyinaa abusua aha
ana mede dwumadi no nyinaa bɛsi mede ɛde Kofi Kakari wei deɛ afei na yɛfi aseɛ nnɛ na wɔtwe anaasɛ na wɔtwe sɛ nnɛ mede nneɛma bebree ana bɛbrɛ yɛbɛhwɛ hwan ne ɔkani hwan ne kani ba paa hefa ana akamfo firi na akamfo firi hnefa ana ɔmbɛduru baabi ɔmo wɔ ɔmo abusua ɛyɛ sɛn ɔmo ɛdodoɔ ɛyɛ sɛn na ɔmo firi hnefa ana ɔmbɛduru hene na ɔmo bɛtena hene na ɔmo tu kɔɔ hene na ɔtwe a wɔyɛ nim ɛno ana me ne wo ebɛdi ho nkɔmmɔ anaasɛ yɛbɛsua ho adeɛ ɛne me nhyia biom makra mo. The world is on a siege. Economies and businesses are on the verge of collapse. Even churches are on break throughout the nations, countries, and cities. But there is still hope for your business and church. Streamhouse is giving a special package for pastors, businesses, and churches. Yes, come to our studios and a click. Get hooked again to your customers or congregation, and even other people that knew you not or did not know what you do. For Trust Networking will stream up to 10 people of your church to your own Facebook and YouTube page. Do not let your church break down by the time this coronavirus will be over. Long live Ghana, long live Streamhouse, and long live your business.